Katina boko de. Boko na so. Ah, no ya pa. We de tiawa. Me pese wo hwe afia. Me fie honom. Me fe no mam sisi a. Why? Kwabna. Yeah. And that's how serious girl na fe na dent na o. Akate, o pesa de ndo. Me pesa se. Enye ne kura na make kan. Wo de kwanne kofre afia bre. Amamle ho be amamle na. O say, wo do be de. Kofre na. Habla Wo de fe ne bla na jiusika. Oh. O de mami ana ma kofre na ba. Emen ntimi fa sanyo ma no. Me ko bana fa mami. Kati ada na wo aya wo ya misa. The body ni wo. Yeah. O kan. Kan ko kofre na bla. Ya yo ko be bi. Kan. Ah, akate. Yo, why? Ajumre why? Hey, Papa Bevia. Na ho fe na adware we say. That's right. So ho ye de. Na mama frofun ya, me frɛ wa wo mfa. Ade. Na me papa se me nya ade ni ansa me na me nya ade. Sao. Na afia wonim. Bibi ha me kakra. Na ade na nkomo a me ni wadi. Me dem pesem, awaresem ato wanim. Na no so wo ye me sa. Me no me pesem e konti. Me papa se wo hu me ne be ma bia ampe. This aware. Oh, aware na pe. Oh na afia. Me ye ho ade se. Ha? Umma me ho kwan o chan kwa mewa. Na me ka kire wo. My ready. My ready. And I just walk home my papa. Sao. Na ntwe. Mo na ntwe di oso. Now, why dia? Okay, me feel it. Ya be kan wa se me chi. Sao. Enti. Pese ko home my papa. Pese mo papa. Ade. Oh. Oyo ho for son se ba nya ho ho sa. Sa. Ja, ba cha me cha o. Na ho ye de. Oh. Ho ba ti na ni na bon ti sa. Mo na kunya. Sambe. Papa. Madam Funam. Nka na central. Say. Ko pese obe hu na. Oya me ho ade. Woo. Na so de say kwabna. Me pa try. Ye de nana no masi. Kwabna kwa ba biom. Se nka wo ba o mo akunya. Aja ha so de nka bibia nhim. Me ba yi. Dem ya na mete. Ya na mabo me sese me ne mabosu mu nyina. Na ja. Kula to aye so yi. Na obo me din a kire me. Efem na nakum ni pa. Ba ma die wo no. Ato na se uchire mu a o ye konfo. Me konfo. Wa akukudro pa. Me akukudro ya me din di awu. Me kuta abosom wo ha na akire. Efi o han kan kire me. Eno kura de nsa hwe ya mamre kire se. Kuro ye wo to aye so yi. Sase manso bi o ma twe fi a me bai. Metima ko wie bibia an kura me ko mankum dodo nipa me nipa na me kum wo. Di je ba ni se me obeka na me ya amamre ne amane bi e wo ho. Se me hwe se obi di na no ba beto me ba so. Na nipa ne da akye aye ne kwa. Twen usunsum de ma asuo kasie ya che se usunsum de no kuro ni me no kase wo asuo. Pato me usunsum. Ma twen oba yuso de e de aka no ho nti se wa makora na asuo na betwe am wa ye dai. Aba mbebo bra na che se boni bia ni ho ebesi wo mo ntem mu mienu so mo wale a ye yo ene nkanko ne beye mo dia na de omu ne se wo no oba ate na aba beda ada me bayi die ene de amamene ni nyina apreko na bibia toto yi a kire se afi die wakoma ko ho abusu ja pato na mame nko fie mbra na nka ame ko fie me nche ka mesa basisi a Awra. Aja. Bene na nanu abosomfo akasa wi. Ekum na ntwia na dwi ntim di moja no so beso ebe seed. Ene mo kan seed no. Be ya apam ena se ebe esu tuafo ama na nanu abosom asom. Se mo ntem ntimi ntete da. Nti mehira no so kosa bi ama. Ukwe wansi abiem a obebodam. Ena obefa no so na ayi so be ne basa so a eno so obebodam. Saa so na me ba no so antena no ho no antena no wo fa wachi. Obebodam.
so ofa na chi a obebodam misramo monka mo nsem yi na Eja. Nam besa ahia Eja. meba meja ko bosom kese wa hanti ebanti muni nkomo wai Eja nka. dabi muni nkomo oso open no Nanka manu kokko tia o. oso open no ne nkasa Yefia. Edi amani na de mabetumi. So payment. Me pawde. Na so wan kan kyerem so papa ye konfo. Say on say juma ya na san ko ntimi nhwe me. Ya wa ha mi o. Super coin. Eja nto ade be so. Dabi me so me mo misraw. Nye wa na so me catch us me. Ya dabi misraw. Ntimi. Na wo papa ye konfo wan kan kyerem me. Eja dabi na wo ye mi. Me ma wonko. Eja na wo ye mi dabi misraw. Misraw me patro. Misraw. Ya na me kan so ma kokko tia. Papa so be bodam o. Ya mpo kasa. Ntimi nya den. Se dit ay eneta. Na no tie.